Na sɛ mayɛ late, mede video bi sɛnde o, na nka mese nka ɔmo nyi ma me. Yes. Kukua, can we have the video? Na nka mese I send it to Kukua. Aha. Aha. Ɛde adeɛ yɛntie, ɛde adeɛ. N'ɔno no woba ɔbɛkɔ akɛhyɛ fam aberanteɛ mmea no wɔta kɔ wɔsi wɔbɔ community mining, na community mining no mpo no, ɔyɛ nhyɛ anhyɛ NPP akara a wɔnfa wo na nka yɛ wɔyɛ ahoɔden ɛde kɛyɛ no. Na ɔno mpo no, woba ɔbɛkɔ akɛhyɛ fam na wɔekɔtu na wɔn wɔagye wɔdze ama wɔn kɔ 27 abɛyɛ a yɛrekɔtu yi. Sɛ yɛankɔto ama yɛ papa dakye kɔ esi ama wɔpɛ dɛ wɔyɛ n dɛ wɔpɛ dɛ wɔsesa speaker na besia na besia wɔbɔ war na benyin na benyin wɔbɔ war no wɔabem. Nti yɛsrɛ wɔn papaapa, wɔnhwɛ wɔkɔ Kumawu ɛkwan a wɔka yɛ ma wɔn no, wɔkae na asphalt nso ɛhɔ wɔyɛ no saa tete Kumawufo. Ɔho politics dwumadi a yɛdie no, ɔho ɛduru mmerɛ a mo the fourth estate and especially NDC, mo nsɔ ɔmo mu na ɔmo ntumi nka nokorɛ kakra nkyerɛ Ghanafoɔ. Meba o. Nti ɔse NPP Nana Addo pɛ sɛ ɔsesa speaker. Ɔpɛ, yɛpɛ sɛ yɛn sa Speaker Bagbin na yɛnya numbers no. Speaker. Speaker Bagbin, yɛn NPP foɔ. Mo pɛ sɛ mo sesa speaker. Speaker ɛwɔ parliament. Na ɔbaa na ne yɛde speaker foforɔ ba. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmarima ne mmarima awareɛ no, mmaa ne mmaa ne bɛda. Mmaa yɛn Nti yɛbɛgye 27 atum. Taba no, ɔma nto ama ɔma nto ama Gyakye Quayson. Saa na saa na ɛbɛba. Ɛbɛyɛ na Nana Addo de mmara akɔ akɔto parliament a ɔpɛ sɛ yɛgye tum. What? But in the first case, NPP aban ɛmfa mmara bi ankɔto parliament mpo. Sɛ mmara bi wɔ hɔ na obi pɛ sɛ yɛgye tum na ɛbɛyɛ mmara a, ɛyɛ NDC member of parliament Sam George ɛna ɛde mmara no ɛkɔto hɔ sɛ mmara no ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛbɛgye ɔbaa ne ɔbaa nna atom Daabi. anaa ɛbɛgye mmarima ne mmarima Ɛbɛko nna atom atia saa deɛ adeɛ no mu. ɛne ɛyɛ NPP member of parliament ɛna ɛde kɔɔɛ. Nanso ɛnyɛ nokorɛ sɛ mmara no ɛda parliament no ɛba abɛgye ɔbaa ne ɔbaa aware atom anaasɛ ɛba abɛgye bɛrima ne bɛrima aware atom, na mmom ɛba abɛhyɛ Ghana yɛamammerɛ ne amanneɛ mu kɛnna sɛ adeɛ no ɛyɛ musuo ɛwɔ ɔman wei sei mu, nti yɛntwa so. Saa mmara no ɛna ɛda hɔ na obi a akonnwa atɔ a wokɔ akɔ campaign, hwɛ mpanimfoɔ a wɔte hɔ. Sɛbi, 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 sɛ wadwene nkyerɛ wo sɛ mpanimfoɔ no ɔmagyimi ɛna asɛm bi a wobɛka a wɔmbɛtie a, wontumi nkɔgyina saa mpanimfoɔ no anim ɛnka saa asɛm no ɛnkyerɛ wɔ mo. Wobɛkae sɛ mmerɛ bi yɛde drones so baɛ na wotwa yɛ adapaa sɛ drones ɛyɛ failure ano, but it was good sɛ you took him on sɛ ɔmo women I explained organizer. it. I didn't take him on. Well, you see, semantics. I explained You it. I explained didn't- it, but you took I him don't on. take people on. Nipa, I Ɔmo women explained it. organizer ɛbɛka sɛ adeɛ a Akufo Addo pɛ sɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔte Jubilee Hannah House Bissiw. a Hanna Bissiw, Hanna Bissiw sɛ Akufo Addo ayɛ n'adwene wakɔgye hall kakraka bi ɛwɔ Jubilee House hɔ na eduru awia a na wakɔtena ɔne yɛde drones no ba abɛtwitwa maa ho ɛwɔ akuraase na ɔte hɔ no Ɔhwɛ wɔhwɛ. maa to. 2023 senior, so do you allow your people to continue with this kind of campaigning? Nana. But no, wo deɛ so aka sɛ Rhetorical question na bisa me da fine. Ɔka sɛ rhetorical so deɛ mmɛm. Mmɛm. Ɔbusa ne question. Wo deɛ So ɔbusa question. Do we allow ourselves, senior, sɛ nkurɔfoɔ nka so nyɛ saa No, adeɛ but yi? you can also say do However- we allow. That is how probably you should However, understand this. good. Say Papa you, yi a- you politicians, you Papa do yi a yɛreka election n'asɛm yi. shenanigans and semantics. Ana mi tie Nana B Aha. sɛ videos ne nyina bɛtumi deɛ Nana B etumi kɔ gyina nananom ahemfo nipa Papa yi bebree a- bɔn bi anim. Sɛsɛe. Ɔse yama yɛyɛ candidate ne 3 billion sɛ ɔnfa mmerɛ wɔ na ɔbɛn Tie. no wamfa ne nyinaa ma Tie. ɛna ɔbɛma ɔmo Papa yi a 10,000 ne yɛreka cement n'asɛm yi, bags. ɔho, papa yi a So yɛreka this n'asɛm a national organizer Gyakye of NPP. Gyakye Quayson Mali ni wie. Mali Gyakye wie. Quayson ni na ɔyɛ district director ɛwɔ Toronto. Toronto, wokɔ Toronto a, one of the biggest mall a e promote. Ɔmo deɛ nkorɔ ɔmo yɛ no two SLGBTQ. He was in charge of employment and welfare of that district. Asɛm a ɛkɔtɔ parliament, wate sɛ papa no aka bi da o? Wate sɛ waka LGBT ho asɛm? Because baabi a ɔyɛ adwuma no, ɔmo ne the first state ɛwɔ Canada a ɔno as a district director of Ɔmo agye employment, ɔmo gye LGBT. LGBT tu mu. So adan yɛ kotwa saa ntorɔ no. Let's move on.